Kapentani. Ah, nyɛ. Ɛna ɔfaa bɛn Naomi Amoah. Ne ba bɛyɛ a ɔte a wɔhwɛ n'anim. Nkyɛn Naomi Amoah. Aha. So na odi dwa tɔ nneɛma kakrakra. Nokorɛ. Na ɔde kɔ Anwraga hɔ. Kumasi Anwraga. Kumasi Anwraga. Mmɔ. Ɛna aberanteɛ yi huu no na ɔfaa no. Sɛ mepɛ wo. Sɛ mepɛ wo. Ɛna ɔnyɛ hwee, bɛrima na ware ɔbaa. Nti sɛ ohu na sɛ ɔpɛ no a, ɔne no ntena hɔ. Ampa ara ɔne no tenaa hɔ na nyinsɛn baeɛ. Mekɔtoo n'anim ɔse ɔnoa. Ampa ara ɔgye nyinsɛn. Ɛma ɔkɔɔ so ne no tenaa hɔ saa ara. Ɔhwɛɛ akwadaa no maa no woe. Ɔkɔwoo barima. Ɛna ɔde ne nsɛm a ɔde no to ho sɛ ofrɛ no Nane Yaw. Ee, na edin Nane Yaw yɛ din. Ɔsɛ mɛto din nti ɔto Nane Yaw. Nane Yaw no ara na ɔde no toeɛ. Okay. Nti ɔwɔ ne nkyɛn saa nso na mesrɛ adeɛ wɔ ɛhyɛn ase. Yɛnyi mfiri mu. Yɛnyi mfiri mu. Agya Emma. Madam. Na ho te sɛn? Yehowa dom. Wo yere Mrs. Elizabeth. Maame Elizabeth. Ah, ne ho te sɛn? Nyame adom. Na naano nkurɔfoɔ sɛ memusa wo na w'asɛm a woka ɛyɛ wɔn nwanwa paa sɛ wose woanya mfinhyia aduɔwɔtwe ne sɛn? Nwɔtwe. 88 na wotumi san fo ɔbaa no. Ɛnokwasɛm. Ei! Ɛnokwasɛm. Yɛ a, adɛ wowɔ aduro bi a wonfa anaa? Agya, wowɔ aduro bi a wofa? Aduro bi a na ɛfiri aduane a bi a medie. Ah, ne ɛkyerɛ mɛbono no. Na wɔn na deɛ wɔbere gɔdɔ, wɔn ho nye den koraa. Ɛne ɛyɛ tie deɛ na bɛbono no, ɛsɛ wɔn yɛ a yɛtadua mu bɛyɛ den wɔ berɛ a wɔanya aduɔwɔtwe ne akyire nwɔtwe. Ɛdeɛ na aduane na wodie. SDA foɔ deɛ deɛ ɛdi kan sɛ moyɛ temperance, modidi a monnom nsuo, meboa. Agye agye sɛ sima dunum. Wadidi awie no, gyina wotwɛn dunum. Ah, ɛno deɛ me koraa meyɛ bi paa, ɛboa ɛma digestion no yɛ adwuma kama. Na ɛfiri ɛno akyire deɛ ebiem na nso wosan yɛ ka ho. Aduru a meyɛ ka ho sɛ, meyɛ nipa a mepɛ dua bi a yɛfrɛ no dodua. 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 Ah, dawadawa. Dodua, dadua, naba. Naba no. Wode yɛ no dɛn? Wonu, wonoa ma no bene a, na woapotɔ anaa woayam amena afe. Na wode mako ne nkyene atom na wode ayɛ nkwan na woadi. Ɛno ano no. Wodi a, na woanya ahoɔden wɔ mu. Na ɛtɔ dua gyina mu. Afei nso so, dua bi a wɔfrɛ no sɛ ɛɛ mahogany. Mahogany. Ah, mahogany. Ah. Ɛno nso wokɔ hɔ ana bena no bi a, ɛno nso na watwitwa mu na wanoa. Wonoa a. Ayɛ dido. Na ayɛ dido, ɛba mu. Ɛyɛ mogya duro nso na wɔnom. Na ɛyɛ osisi mu nso adwuma. Wonya ahoɔden na wɔnom, wonya ahoɔden. Sɛ wokɔ fam koraa na wɔyɛ adwuma a, wotumi sɛ wowɔ ahoɔden. Afei nso, ewura bi yɛfrɛ no ampɛnkyere, nkasɛɛ nkasɛɛ no, ɛno nso ɛyɛ. Wonoa wonom na de afra nkontommire a de ngo afra abɔ mu na nso na wɔdi. Ɛno nso ɛboa. Wodi saa nneɛma yi ne ade a. Wo bɛrima mu dendeenden. Saa. Ah, yoo na. Agya yi me ɔda wɔdɔ ma paapa na yɛ a wotumi kɔ wora nso sɛe wora nso no agya wora nso kɔ ahodoɔ sɛe Oh. Baabi a waduru yi. Yɛ a na me ara medwene ho sɛ, Bible ka biribi sɛ, Mfa w'ahoɔden mma mmaa. Na ɛtɔ bi a, mmiɛnsa deɛ metumi kɔ. Metumi kɔ. Ɛɛ, mewɔ no nso. Yɛwie o! Afei deɛ mawie m'abrabɔ. Mawie o! Mawie o! Mawie o! N'ani agye me ho. Maame Elizabeth. N'ani agye wo ho ampa. Ah! Agorɔ. Ɔne ho agorɔ. Wofo ahoɔden koraa ma maa no eteeti no. Watumi akɔ atumi kɔ three rounds. Mmeranteɛ, mo anim agu ase o. Mo anim agu ase. A ɛgya yi ma mu sɛ wo wo so maame de zi. Sisi a wɔyɛ ne yie na yɛ ana. Wahu ne wahu ne mmɔbɔ. Mete so. Wate so aba sɛn? Mmienu deɛ. Yoo. Ɔyɛ amputated. Yɛhwɛ ne nan baako. Wayɛ wayɛ amputated. Enti yɛtwa ne nan. Adɛ ɔyɛ diabetes. Diabetes aa. Awo kafra nti ɛno koraa no ma ne mmienu. Ama ne nan nifa ne hwɛ. Awo kafra. Ɛwɔ ne honam kama. Nso ne honam deɛ kama. Woka ne ti mu a biribiara yɛ kama. Ɔwɔ kɔkɔɔ kama. Oh, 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 agya yi ma. Nyame hira wate. Agya ne wobɛnyina kyɛ o. Wobɛdi bɛyɛ wɔ ha ne akyire o. Ɛna afei nso so, aduane a medi a ɛsɛ sɛ yɛ, ɛɛ, wodi aduane bi a, deɛ ɛkɔ yam no ɛsɛ sɛ wohwɛ no yie. Nokorɛ. Sɛ woto bɔɔdeɛ na sɛ ahye a, hwɛ ho ansa na woadi. Mfa kɔm anibidie nni. Okay. Ɛkɔ yam akɔma woanya mogya ama ahoɔden. Sɛ nsuo na wobɛnom a, Hwɛ sɛ nsuo no, mfa sukɔm nnom, na efi na wonom. Ɛsɛ wohwɛ saa Bilharzia. Wonom a, ɛtumi ma wonya dwonsɔyɛ a yɛ a mogya. Ɛna afei nso so, ɛyi dwonsɔ mogya. Mfa, wotumi anya mfa. Nti ɛno nso so, mfa ɛnom saa. Nti wonom nsuo a hwɛ yie, aduane a wodie hwɛ no yie. Mfa kɔm ani brɛ. Na ɛkɔ yam na akɔkɔ mu a. Na afei nnuaba nnuaba sɛ biribi te sɛ bɔɔfrɛ sei, ɛno nso wotaa di a, ɛno nso ɛyɛ. Na mmaa nso so sɛbe ngu mo ase pii. Wogu mo ase pii a, w'ahoɔden so bɛte. Eti baako a baako. Baako a baako. Wonya wo yere baako a. Na ada ne ho ara. Saa. Wowie no na kyerɛ sɛ berɛ biara no wonya ahoɔden yɛ adwuma. Yoo agya yɛda ase ne education a wode afa mu nyame nhyira wo wate. Eti maame Ɛdzi ɛkuo ɔno ana ne wo wo mma yi? Ɔno ne mma no deɛ dabi. Maame a medii ka ware no yɛfrɛ no Nyamkyɛ. Ao ɔno ne ne wo sɛn? Nyamkyɛ ɔno deɛ owuo na ɛtee me ne ntɛm. Ao. 2000 years no me ne nyaa mmamu enum yɛwoo nta Tasiri kuro ɔbaa ne bɛɛma. Oh fine. Ɛna sɛ bɛɛma no ɔnyini kama wie sukuu form 4. Ɛna ɔtuu kwan kakra kɔɔ Libya, ɛna ɛhɔ na yadeɛ kɔkaa no a ɛde no baeɛ a ɔbɛwuiɛ. Nti ɛno akyi eight years, ɛɛ mɛfa no sɛ nine years, ɛna me maame se ɔmpɛ sɛ mayɛ master no a ɛde me kɔ kɔ nkurɔfoɔ kuro soɔ no. Enti wo yere koraa wui no wotenaa fi se mfeɛ nkono Ae. sa na wosan ware? Ɛna me maame pɛɛ bi maa me bankɔ. Ɔno ne Lizzie? Na mewaree no. Ɔno ne maame Lizzie? Ae, maame Lizzie. Ɔyɛ akoa kama. Ah, banko. Banko. Ah, awura ma bɛdu kurom hɔ. Awura ma bɛdu kurom hɔ. Yɛ mo fa ase. Oh, fine. Nimpɔn. Nimpɔn. Owu yɛn nso yɛ yɛ ne Kumasi culture center. Mo fa ase Nimpɔn. Ah. Banko yɛ yɛ wɔ ɛdi no. Ah. Mene no atena hɔ ara bɛte saa bi. Tuaro na ane ne wo wo mma yi a ɛdi akyire. Ah, wɔne deɛ mene mene ne ni ba. Ɛnyɛ hwee. Ɔno odi nka wɔ mmarima mmiɛnsa. Okay. Mmaa mmienu. Nanso wɔ deɛ num. Ɛna me nso me deɛ mmienu. Na mo de ka ho. Ka ho. Oh, fine. Yo, wayɛ adeɛ. Kama, ɛde te hɔ. Nsa nso wonom nom? Mo, ayɛ adeɛ na ɛsɛ wodeɛ woyɛ kwanhwɛni kronkronkronkron. Na yɛ sɛ agya yi ma wodeɛ ɔyɛ kwanhwɛni kronkronkron o. Ah, wagu ate wasɔle n'anim paa. Nyame yira wo. Agya yi ma, ɛna ano mode asɛm bɛdaa yɛn. Ɛsɛ wo ba baa, wafa sɛ bi ohwani anwonafoɔ yi bi. Awo ɛne na atwe mpena wo. Akyɛ, mo hwehwɛ mo nana a yɛhu no. Na mo ba kɔɔ ɛna akyire no, ɛdeɛ na ɛsi. Ɛdɔ kɔso na aso Wowɔ yɛn mu gyidie paa na wode baa. Nokorɛ, ɛɛ, yɛba kɔeɛ no, anwummerɛ no, wɔfrɛɛ me ba no Naomi no. Ɛyɛ bɛɛma dwobɔ yi. Bɛɛma no, ɛna wɔne no kasaeɛ. Ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔde no aba ha. Na ɔyɛɛ ara na ɔse adɛn? Na ɔse wonim sɛ ɛkwan a ɔde me faa so no, menim sɛ akwadaa no deɛ woakɔtɔn no. Sɛ ɔte ase deɛ a, sɛ ɔnwuu deɛ a, menim sɛ woakɔtɔn no. Ɛno nti na m'ani abere. Ɔma madi awerɛhoɔ saa. Me papa nso saa ara, di awerɛhoɔ akwadaa yi ho, ɛbɔ nti na na werɛ ho. Na ɔno ara na ɛkyekyere me werɛ sɛ gyae, ɛnyɛ hwee. Ɔnwuiɛ a, ɔbɛba, nyame wɔ hɔ, ɔwuiɛ a ɔbɛba no akyekyere me werɛ. Nti wama madi awerɛhoɔ ara. Mesɛ ɔde nnoɔma bi ahyɛ no, ɔfrɛɛ ara na ɔse nnoɔma no ne nkɔ. Wɔ mu ara na ɔgyee nnoɔma no, ɔgyee Naomi nnoɔma no na sɛ ɔno maa ne ba no, Nania no, ɛna Nania nso frɛeɛ. Ɔfrɛɛ wɔn deɛ na ba. Wo nana no afrɛ mo? Oh! Ase. Na ɔne no kasa, ne kasa. Afei deɛ ɔde ne ba, ɔne ne ba bɛrima ɛwɔ hɔ baako. Ɔno ɔwɔ university. Na ɛsɛ wo nana no wa waware. Waware. Ɔne ne yere wɔ baako. Na Abigail wɔ wɔ yi. Yaa mo fɛn mu suni ɛhwɛ. Grace nso ɛne wohyɛ jeans woto fia wɔ anypa bi. Wɔde ne picture ato. Hwan na ɛda so yi? Wasi ni. Ah, ne yere na ɛda so yi. Eti wo nana ne ni. Yee, ne ho fɛ. Ɔsaa bi gye papa. Wo nana ne ni. Nti kuro bɛɛ so na ɔwɔ. Ɔwɔ Nigeria. Ɛna mbusa sɛ kɛntɛn bɛɛ na ɔwɔ mu. Ɛno na wantumi anka kɛntɛn no ankyerɛ me. Na wɔne wo kasae. Ɔne ɔmaame na kasae. Ɛna ɛyɛ wo korɔkorɔ na dwɔn. Ɔne ɔmaame na kasaeɛ. Ah, kama. Na ɔbisaa no sɛ, Nana wɔ he? Ɛna ɔse, Nana wɔ Anwaa. Ɛna ɔse, Ne anwummerɛ ɔne me bɛkasa. Ɔse, anwummerɛ ɔne me bɛkasa. Na anwummerɛ ɔne wo kasae? Ɔnya ne me nkasa. Ɔse, nnɛ anwummerɛ ɛna ɔne me bɛkasa. Oh, hwɛ ne ho faa yɛ. Yo, eh. Wig wura, wo nana wo papa sɔle abɛtena akonnwa mu. Saa. Oh, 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 fine. Wɔne ne yere no awo sɛn? Mm, bɛrima. Yo, agya yi mɛda ase. Na ɔsɛ ɔbɛba December. Abɛhwɛ wo. Ɔbɛba, ɔbɛba Ghana ha, ɔbɛhwɛ. Oh, fine. Ɔbɛba Ghana, ɔbɛhwɛ. Yo. Ɔba Sokɔre, ɔbɛhwɛ ne kurom, ɔbɛhwɛ. Yo, yɛda ase. Yɛ mɔ mpa yɛ ma no. Yo. Nsi egu so, yɛ bɔ mpa yɛ. Mo adaworo ma, menim sɛ, deɛ mo bɛka biara no, ɛbɛyɛ adwuma. Nokorɛ. Agya yi ma, tena akonnwa mu na ma wo ba yi ntena ha ma yɛn. Ɔntena fidie no so ma yɛn. Ante eh, Naomi. Naomi Apia, Amoa. Hyɛ wig eh, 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 Gbadingo kɔla. Ne nipa atoa. Ɔba na wo. Maame. Maame so na ɛte sɛn? Nyankopɔn adom ɛyɛ. Mo ba kɔɛ deɛ na asie? Ah, mepa kyɛw, yɛ ba kɔɛ no. Mhm. Adaworoma, kwan a wode faa so a woboa yɛ no, biribiara yɛ kama kama kama. Mo ba kɔɛ, da bɛn na Joe Boy frɛ wo? Mepa kyɛw, ɔfrɛ me nnora. Ɛndora? Mepa kyɛw. Nti ɔfrɛ wo na ɛyɛ den? Ɔfrɛ me na ɔse me nyina so na menye nɔmba yi. Na mebisa no sɛ nɔmba no ɛyɛ hefa nɔmba na ɔse ɛyɛ Nigeria nɔmba. Nti ɔde maa me no, me koraa me try sɛ nka mefrɛ. Me frɛɛ na ɔmo se mentumi mfrɛ no straight saa. Nti onua no a ɔwɔ university no ɛna mede Wo number ba no no, ae aha, ɔyɛ ɔbaa. bɛɛma. Ɛna ɔno gyeeɛ. Ɛna ɔno gyeeɛ. Aha. Nti ɔno gyeeɛ na ɔyɛɛ ne sɛ sɛ ɔka sɛ ɔmfa ne number ma no a scammer foɔ nti ɔmfa ma no. Nti ɔne no chatee. Nti ɔne no gu so ara chate no ara na n'adwene baa ne ho so sɛ ampa ɛyɛ ne nua no no. Aww awerɛhosɛm. Nti obisaa no sɛ woyɛ me nua anaa na ɔse ae. Ae. Na Nti yɛwɔ ɔno Ghana. di aha ɔno di kan de ne ne picture Ɛsɛnde na ɔno nso de ne deɛ nyinaa. Oh! Ɔde ne deɛ nyinaa ɛbaeɛ. Na deɛ ɔka ne sɛ na ɔbisa m'ase wɔ ne papa hɔ a, ne papa sɛ ɔnni me nɔmba koraa. Hmm. Wo ne wo ba no rekasa no, ɔse sɛ ɔbisa no w'ase wɔ Joe Boy hɔ a, ɔse ɔnim wo nɔmba. Joe Boy no deɛ ɔyɛ sɛ maame ɔma ne hu ne ba no o. Mm. Saa na ɔyɛɛ n'adwene. Ɔka kyerɛ me sɛ ne papa yɛ wicked papapapa. Waa wo ba no? Na ɔte twi? Ɔntumi nka twi ba ɔka borɔfo. Na ɛneɛ ka no sɛdeɛ ɔne no kaa no menteɛ. Why? Nkɔmmɔ no sɛn na ɛkɔɔɛ? Why? Wo ba no ɔse ne din de sɛn? Edin koraa ne papa de maa no koraa ɔyi afi ne ho so. Ɔse yɛfrɛ no sɛn? Te sɛ ɔse ɔfrɛ no Yaw Agyekum. Ne papa no maa no Yaw Adwoku. Yaw Adwoku. Ah, ɔno nso ayɛ no Yaw Agyekum. Ah, sɛdeɛ every Agyekum biara is Agyekum. Ah. Eti nkɔmmɔdie no sɛn na wo ne no diiɛ? Enti ne kasaeɛ mu na ɔse, Ɔno wabisa me ase aa. Ɔbisa sɛ ne maame wɛn? Ɔbisa sɛ ne maame wɛn. By ɔkae sɛ ne maame yɛfrɛ no Naomi. Ah, na ɔkae? Na ɔkae. Enti nɔmba no koraa me ba no store yɛ din a ɛyi baeɛ no na me mede ka ne din ho. Oh! Wa save wo din aka ne din ho. Aka ne din ho. Ah, kyerɛ so akora no ayɛ willing sɛ ɔhwɛ ne maame o. Hey, Joe boy! Ɔyɛ n'adwene sɛ ɔma me hu no da. Eti mepaakyɛw eh Naomi, Wotee wo ba no nka mfie na ɛyɛ mfie sɛn ni? Wotee na n'ano na na sɛ wote wo ba voice na ɛdi mfie sɛn? Me ba no deɛ mete ne nka deɛ akyɛ mentumi nka Bɛyɛ sɛ mfie sɛn? Yɛde no rekɔ na ɔwɔ Bɛyɛ na ɔbɛyɛ 11 years. Ɛna ɛsɛ ɔwɔ 28. 28. Enti mo ntete mfiri mu. Nti yɛmfa no sɛ bɛyɛ 17 years ni. 17 years ni. Nti saa da no na ɛdi kan na wotee wo ba no nka no sɛn ɛna na wo ho yɛɛ wo? Kyerɛ sɛ awɔse guu me so. Na merekye nam wɔ kwan no ho nti me ba no frɛɛ me sɛ ma manya ne ne no akasa. Yie! Menya nti ɔbɛnya koraa no a na anka me ba no wɔ fie na anka ɔne me nso akasa. Ɔno nso ani abere pɛ ne maame. Ɔno nso ani abere pɛ ne maame. Nti ɛna anɔpa yi ɔne me yɛ video call. Anɔpa yi ɔne me ayɛ video call. N'ani agye. Ka kyerɛ me sɛ ɔrekɔ adwuma. But na me ba no nso nni fie nti no, bye bye ara na me deɛ megu so ara na gya. Woyɛ? Meyɛ. Wonte borɔfo nhunu hwee? Mente hwee, mente deɛ ɔreka. Hey! Yɛde wo akɔ sukuu. Wonkɔ. Sɛ sɛ ɔte hɔ sei brɛki ɛsa hɔ. Ɛdi wɔ mu. Ɛsɛ mu. Anɔpa yi Ɛwi yɛbaeɛ mu. a, ɛyɛ aseda nko ara. Nyankopɔn nhyira mo. Aseda Ei, kɛseɛ so nko mpa ma nkɔmmɔ Otumfoɔ anaa? Nyankopɔn. Nyankopɔn nhyira mo paa. 17 years, 2 days, Wɔ deɛ moayɛ wahu ne deɛ, ba. ɛboro m'adwene ne me nteaseɛ so paa. Na mennye nni, m'ani nna koraa sɛ mɛhu me ba no koraa bio. Ao! Nanso hwɛ, deɛ akwadaa yi aduru. Na wamusa ne nana ase. Ɔbusaa no ase sɛ ɔkae biribiara. Hmm, because 11 years deɛ, ɔbɛkae biribi kakra. Ɔbusae, ɛma abaayewa a na ɔka ne ho wɔ papa no nkyɛn, ɔbisaa no sɛ ɔno nso wɔ hɔ. Ah. Edin no na na ne werɛ afi. Ah. Ɔbaa baako na na wɔn te. Eti no obusa abaayewa no ase. Na obusa n'ase. Obusa n'ase. Oh. Ɔsɛ ne papa deɛ. Na ɛyɛ dɛn na ɔkɔpie Nigeria hɔ? Ah, kwan yɛ fa so kɔpie Nigeria hɔ na deɛ. Wanka. Ɔsɛ ne papa no yɛ wicked. Ɔkan ɔsɛ ne papa no yɛ wicked. Because sɛdeɛ ɔsi yɛ me sɛ ɔnte me akwadaa no nka no, saa ara na ɔyɛ kyerɛ ne ba no. Mente wo maame nka, me kyerɛ sɛ mennim baabi a Mennim baabi ɔwɔ. Nti nka yɛanyɛ adwene sɛ yɛbɛakɔkye no a. Saturday yi koraa no, me ne no kasaeɛ, ne papa no. Ɛdeɛn nti na wosusu sɛ Naomi, ɛdeɛn nti na Joe Boy na ɔyɛ saa? Ɔmpɛ sɛ ɔbɛma wahu wo ba no. Mepakyɛw, mennim o. Mennim deɛ nti a na ɔyɛ saa. Hmm. Mennim. Ɛnyɛ sika nti. Baatan, ma menhu me ba. Enti seesei eh, wo ba no Agyekum, ɔso waware? Waware alatani baa. Ah, nyɛ hwee funanya. Na ne ba na wawo no no, ɔbaa anaa bɛrima? Wo nana no? Wawo bɛrima baako ama wo. Ao, nti ɔse December ɔba abɛhwɛ mo. Nti ɔne ne nua no, wo ba no a ɔne no kasa ɔno nso sɛn na n'ani agye? Sɛ ɔmo ate ɔmo bra no nka. Ao. Yo, ɛda ase. Mister Champɔ brɛ mu ɛ. Na wei deɛ anigye sɛm paa.